Wodofo emenije se wode wafidie ato Adom TV ya wahia me ni tekotego na mede Nkuranhyensem ebre onedey me say ya na obi kase nyame nhira wa wadwen wo sen o ya we de nyame nhira no say ya wo de nhira asese say ne gie nware wo blessing say happiness ene gie nware wo na wode wabrabo toto obi want to say ye we de nyame nhira no he ne kai kura no he ne canvas bi ehye no he na tare bi ehye no ye we de nhira ba ebi kura to ne ma nhira nhira ho a kire wo de say bibi eba obu aye tunidi nhira enso na brabo e kire no me nhira ye woni bi esi nhira kwan na ba ko ne say wa no kasa e akwasidie de ma wo nhira ma me no kan Bible me sa ne ma me kan me de Bible aye susudua ma brabo se ye Kristoni so ye Kristoni Bible no e susudua de ma brabo enti men fa ne sa Bible ye Kristofo nkwa de the Bible is a manual for life so ko to fridge ayo kata bi daso to TV aye se hwe so na ye we sa na Bible so te na kai Deuteronomy 30 verse 19 no I was say me frɛ wo soro ne asase ne se eni adanse entia o enkwanie wowunie ehiranie numinie semuna yi nkwa adechi bia no ye de nkwa ne owuo egira wanim ye de nome ene emponhira gira wanim na kwan ben so na besemu eyi sa ne memba ko okan mebusem Proverbs 18:21 was say enkwa ene owuo ewo nipa etakrama so. Death and life are in the power of the tongue. And si akasa semo yi nhira e wa no kasa. E na wo yi no me a e wa no kasa. E che say da bia wo na osemu eyi ne bebo abrabo so. Wo se na onipa wo fu be me a efiri won sema abeka. A man's life shall be filled with the fruit of his mouth. Won kwa be ye ma adore wa no kasa mu. Na empo wonsam e de say ye be brewo. Papa mu boni mu odofo efi wa no kasa na ye ka anokasa anya ne ye ka na no kaka wo ebu abobo mu otim ugya na anam obre na me brese ade we mi nyanka ma enso mintimi nye abosome bia me de maketu aba ensome ade na me brese obi adi kan ja me adwuma me de promotion e bi mba da ben ne da sansem ya wodwe ho wo bobo ho a wo ka no eno ene ya kwansidie de ma ho aden na me de ne mefafo asida me de dan we mintimi sibida ka we de mintimi ntobida me atare we de mintimi shebida de me kura de me kura hesebe ekro da me nanti entimi ni apepra gro entimi fantomago entimi nsa obadwamu na wo ka sansem we eda ne no me ni akwansidie de ma wo nhira nya be ka bia no ubetwa kasa enye adehu keke kasa eye tumi eye susuma hodne ye se wo hya nanso wo kasa pa ekura wa brabo ma brabo so abapa eno nti na obi ye obone a otumi ma abufu no aka bibia tia nipa kro na waja no na enya no nemom nyahunu se de befiri wanu mu apie bia no enya okane ansanya obi nti fi na da kai wo penhira kanhira sam tibia wo mu no enye de magitum se enye nemom kan sempa fa ho awade atim no ebon ko kan sempa fa wade na wokunu ana yere ho adwuma wo yo no nkoso mamu ene se kosua de foforo na tumpon wa adwuma num emom bebia pa se woduru nya nu ho nemom nsem wa beka no emu aduru ho kasapa emawiye pa tosubium ade ba ko esi ye nhira kwan e se ye de oyawdie ato yakoma so o se na famemfom so wo cheme se da me de che woni e fom me no hwe obi a obibi ayaya obi aka sem bi a anto asom yi ayaya eya nanso jemma nenka jemma nenka e sha bebu nyara jemma nenka se wo de asem no to akoma mu no wutimu a enyaw ebi adwuma wo ye adwuma say o boss opo bi asem no mpa wasem na o de boss ahye otim boss we dey boss we
wode ne ho yaw na ahye wotim ana asofo a ne ya asore ofre obi o modin bi sofo aso mpam asem sofo oye wudie ana manager bi wode wotim po bi ma manager bi se onfanya adwuma odi adwuma no ama aba so se na ade na ma no na odi nam no afre no safo hene akwa we na me kire se onye se no anye me na me bie kwama no na wa me se yie da bia na wode obi ho asem ahye wo mu woni oku na tifie na no ankasa yi ankyerɛw ana na yere na wo fie wanye bi papa ankyerɛw na de wo yere ho asa otim oba we minya na wo mume na wo so okunu ana wo ma wunya mu mananka sa timpo na wo tim no a wo bobo bi ho asa ma wonto mfa nkyɛ no wo di yaw ase eduro mu esi wo nhira kwan menua so wo de obi ho asam hyɛ wo mu a ya na asa twe ho firi nipa no ho asa nipa no hunu sɛ oya tantan de bi wo na ba tantan de etoko ye mfie mu a ntoko wo ho nyina kyerɛ sɛ obi de obi ho asam ahye ne mu obi de obi ho asam ahye ne mu na ama mpapa mu aba oya odie ɛhyɛ wo esi wo nhira kwan obi bi adan ayaw fa kyɛ no jamu mananka yeso oya no wanya nyabotre na ka kyerɛ no na wanye mpo a wabetimi ayaya ene yesense odi ne ho atse be hye otimu akwa wodi o kyerɛ no ho dodo edai ono kwa na yesi so oya odie na yedie no ene embebre esi enhyira kwan so wo penhyira yi oya odie fi wadwene mu obu ane nabi ye na de bi ne nkwada abre mu na gya bi ye me papa me ne nkasa da me papa oyam papa biom oba we na ehye otim be ma we me na me boa no ma ne ye oba we na kyese na wode oya odie esi wo nhira kwan ene dey abusua enema mienu we bejaw hwe okasa so yi wate kakasa de kakasa ehu ehwam nempo emfa obi ho asam enhye otim na eye saa nneoma we mienu we ene bedi unya esi wo nhira kwan meka so nyame nhira wa me de maka ne momo ne ye na bebie kwan ma nhira na akwa abrabo mu se wo kansa mpa na wo yi oya odie e de fi otimu na wo je ma ne ka ebeboa woni onyame entena edin yam je so ya ni tekotego ana meja wo wo kyena so ebehia